Bema. Diamono. Na ho ye. Me ho ye papa. Na say wotu anya say wo frifo ase na ho kan kire me. Me dem say woni. Menim. Say me frasante a chimbogu. Ana wo say yes wo frifo ase. Wo fri bogu. Oh. Fo ase wo no. Na be to kuku ho. Wo ka kire na wo no. Si abadan de ka mokoto ya na mu kura bibi. Your friends eja mensa. Eja mensa. Eti sabre nya na wo. La, am wo ho. Ene say dem dio mo. Oh, pia. Ai, asasra kusra na no. So hu. When come your money. Oh. Na say ntimi masada. Say sebe. The deba na kokko bom nya krobo fo. Omi na sanity. Krobo fo ma. Sanity. So. Hey, wo fine. Hey. No fast e kweba nko bani. No fast ni. Akoba. Yawo. Yeah. But chance. Me pese me ye we kitchen madam for efia basesia. Sir. Hey na wo fa wa kai me kra. Me ba me to Wallace Ebreu. Edi Wallace. Wallace. Wo de me wi afi wo fienti ne me kwo wa ba na ma ba fam. Why? It one factory money bibia ma Wallace ya ma. Wallace. Anase brodo kra ka ba company fe wo fi ka brodo. Na. Ayo. Diam. Na Wallace di energy. Wallace ya wo kan. Wallace. Ye. Ani. Ya friend so ye no begu asentini ka be ya anke yankwa yi ho. Bema bedide. Won what to talk. No kwasam no aka no. So na tu kwan ya ba won woni na we kura na ma me de kwa bo. E de enko bema bedide. Yamana. Enko bema bedide. Na won you be. Na Wallace de me necessity bia bedide be tu. Wallace de. Won je so no kwasha kontu mu no. Aw ba ye no woni bibia. Asio. Na me se. Na wo kontihini ye hia ya. Kontihini si wan ti asese. Matwa asase. Ama wo chidom. Ntinga asase no batama so a. Me de minim. Ana wo de kwaye madam ase. Me de minim. Se wono de wo ma na asase a no ama ne ma. Nchira nkodi edi. Nchira nkodi edi. Me de no kura ni me ti ase edi. Se bu chopanyini. Me hwema obi antimi enkeka de ende nchira. Mo. Na we ku bia be chama de bi. Na ona e continue wo tu kada. Mo. Ba ya minima de de ye. Muntina me ho edi ade a. Wasi atwere ho ayi. Geisha soup. Minima de ye. Won kwa ye de. Sa? Geisha soup. Ene meta besra. Sa? Geisha soup. Ede. Hey, wutimi de yan kwa ye. Ei, Geisha soup. Opemasem. Wutimi de ya aduane. Wutwima kwa ire timi twa bi no de atum. Geisha soup no. Geisha soup. Ei ne geisha soup. Ene kura mu oso oboda wuro. Ekura kasem kura no enafom. Enye obi ana obi woni fie. Geisha soup no. Geisha soup. Ehun ana. Ei no mo ya adi o. Ene de odi bra wo opewasem. Opemasem. Opewasem pa. Obra odudu ana. Aye dosu me. E dosu be mienu. Ana ka be mienu. Dabi. Nkro mienu. Ene ye twemam. Sao. Ye twemam. Wa ya de. Ei geisha soup. Twemam pa. Mindim de ye. Hwe. Ekura kasem kura nafom. Kwamfia utwe di abo ani o. Woman. Odi amo no ni ande. Bo fa ku. Yo. Drama fo so ani akaya. Ni akaya no. Mo nko ba bia. Ye fi ba bi na ebe. Hey. Ahadi mo na mo. Ya busa bi. Mo ho ayefo. Say ya kwa atrase. Se mo bienu ye mo hu se mo tie se ka chop se kan kama no mo die Na kan kama. O mo fie. Jase se wanti asese. Matwa asase. Ama ndonte. Wanti ase. Se mi so mo se mo chidom. Se de se hu. Se wono nya de hye nam se ni ba oti asa akunya so wa yimfie. Wonya de hye no wo de Ni Jesus as oberi asase no. wa du funi po. Ana so batama so. Wona ya mo so no so. Ati. De wo mu nyina ne se ye mienu ye de asem na. Se ka me ka so wo fa ase ade. Mama ne me pa che wo. Boade. Be me. Ye. Twentwen kuma. Eye me wo fa ase. Me ni ba kwa don ko be. So fra ko ntuma bo. Say. Ana wa saw. Akura ye ne wa hwe abajimi de bi le. Wo fra ko ntuma ba. Oba ya me busa nse. Na de na de bre wo fa. Wo so de Wallace. What the Wallace na bre wo. What Wallace mi ma de ko. Hey.
Me be so dia so a. O dia mo so ni ma de. I me ka dem say one top atomo. Anasa kon to brodom family yen. Oba ye wase Wallace. Chira wa mo. Ani ekura mu, mu say. Me dia wana chira me. Wallace no de bro. Wallace de bro. Ni yonkubi. Abra ni gesha so. Me ni dia de ya. Ana me chira mu say gesha so. Ya de yankwai. Utimi de yabo mu. Wo se dia na wo de hia na de bro. Wallace. Ah, Wallace. Ya de ya dey. Me pa cho. Ansa no be kire me. Gesha so no dia nkwan, wo say dia nkwan. De yankwai. Wo ka kra bi na de ato. Wo say ya we kra. Wo ka kra bi na de ato. Wo ka kra bi bibia utimi de. Utimi de Na ya. wo so abra wo de. Wallace. Obra obi. Ansa no dia bra na e be say. Se atua na sikire. Wallace ye sikire maduan ai. Konko maduan. Ah, Ade. aye kutuwa bi sa. Say na kwade tie. Asikire no homode ye. Omo fa bibia afra. Oba ya so chire. Ane ba be di me ho. Say ne na wuwu ni aja me. Eti oso hwe ni ye. Open bed de. Oh, mbo. Why ya dear papa? Why ya dear more than one swing? Hey, Where did ama? Wallace so bad. Nkasa tia do. Wallace ye. Nkasa tia do continue. So wa fa se no. Me on you. Me ka se nyina Wo wo ba be kume no. Wo ba be kume no. So. Wo fanya. News ni ade wo so ye tie kasabo na ade anu bi na mo de ye di news na ye anhwe sa Kofi be ye o de ba radio ye no aye de tie nwom no e tie no be na titi dabi ye di radio na ye se de class bansa na tikura mu ani awura we did Wallace wo ba bra me gesha so ami ba be obi abra me gesha so po si ye di ye de gesha so po ye ni papa we guo nipa be mo ate ai ko so ache fun we ye nkofu ba wu okuro mo ye di dware ye semina ye di dware wo kum nipa no so yi wo boa gesha so po ye di mi na si wo beni de ne ti se o so ba de kwanwe to do ba pa no ya to no kwanwe o se tase Sori awa so lu heri ye. Yan ku efie. Akwa na mani. Wo ye fo pa. Na se wan tu kwa bia. Se wan tu kwa bia be de. Ya me so kwa alata. Se be de tu kwa bia. No ba ni pa no ha no. Woni mu hu. Te se di gale na wa ye di no. Etu adi bia na ana kafe na akodi. An kafe na me kwa akodi. Ani nyame adon kwa. Wadu hu afofi papa. Me ni be bia. Gesha so me be bia me ni. Gesha so. Ha, da wo be di da. Wo be di da. Wona me ni. Bra me ka se mi a kire. Asa be na ka kire me. Ababawa. Wonim hwe. Ti ase na me ka kire. Wallace, wo de brewa. Hwe no wa fa ti enwam. Wo de nya abotra sensene. Me say, ebi wo wa ti say, kitu abi. Ye de yankwai. Asi kire na wom. Ese se wono no gesha so pia me kan ya wo je chinye. Wo de onpa onfon dwale. Ntobro na be gu no. Sa. Kokoro so, ele be gu no. Ha, wo na me nua no me ka se ya tie. Se no. Be di de wa mama adwen aye mi. Prekesen. Se wo de beba na hia. Wallace no, se wo de beba na hia. Wo ba jimi adi. Se yi mo fa si nda ka no kra. Wo fa si won tu kwa hu. Me na kam chira. Ahe no nim. Me ye hwehwe. Ya hwehwe mu. Me ye hwehwe. Wo ni pa yi salelak. What is salelak? Ano so ayapada. Wo dwale wia na de aba o matuam. Eno ko de ba ye de anka me chiro se salelak de boy matuam. Aya sam. Eno de obi bro bi amebusa me kura. Sa. Hai. What? Se ma adwen am prekesen. Mi. Na mo adwen yo prokisi wo we ho. Hai, yam ko na me ko hwe so de abrawa. Na me chiro se de asi ye no. Se ni wa. Uma me le fro se ni wa de dinde se ni wa. Papa le fro. Se ni wa de dinde se ni wa. Ja. Aho. Ye bru. Akunya ho. Yo, irase. Ase nasi. Na manju. Eja mpache zo. Yo. Eja na poma na wosini. E ba cho da bi. Alu presa fwa. Se ni wa de dinde se ni wa. Eja. Kadaje. Aka fonsa. O da bi. 1 + 1 is equal to 2. Asma busa ye no. E ho mu aya no. Ewi ai. Ewi ai de boko.
ayo me ba odi amru ba ma ya do kata che bro ni nya wo sa ai nipa